Oh, Wednesday. Na yewoyi. Yeto ye muafia sana. Yehuo. Camera P gubabiara. Hey, mama yenfiadi. Ha, manyamo. Afide opesoyen kwasesem no afiese. Warren to me ngwan kura. And it ne Wednesday aye. Bone panansayi. Oh, Dobby! Wednesday! Afi! What do any biara? Ah! Madam Fo! Face na wadi wo ha? Abeyese! Afebo! Enid. Where? Mema wo kefa akraman! Wohotesen! Mayenwe. Denamorie wohono? Momra! Hey! Mayewa! Twetwe wemfono adwene na mebo mode na guan. Oh! Hey, ora wemfo? Yeyanyani kiepi wo ha? Den? Ha! Hey, Surepa! And it ne non periasa! Oh, Dobby! Me pano kiem! Oh. Adwene pa Enid. Madam Fo. Wopen nompewe. Ia wa biribi mawo. Wednesday wo yopanyan safo pa. Afeye betumi abuen safo no na ya firi ha. Oh, hooray! Woman sa, Madam Fo. Oh, me pano nyinani. Enoni! Dena Eriko so! Oh, pano! Me fano akirei! Ye wasem kese yebi! Oh, ane, afeye betumi ako? Yena hokom! Obiara niho. Twin. Madwene ye meseye afiri. Birabiara muteo. Laser pigwa nimho. Whoa! Wednesday! Meko! And Cyril. Mayalbum for woimu. Ewom se me ho popo birabiara. Won pi woha? Afe? Eha! Ehane? Awieno! Eben pa! Oh! Wednesday! Seye entem. Hue, asa symphony ni biwoho. Mayen ko adibio! Akum de me! Ha! Mayenye! Aha! Oh! Oh, Dobby! One ponawa yesa laser ye! Mayenko! Madwene ye meseo wemfono niha. Ese seyero epono no muna wa mamu. Den Juani! Wow! Wednesday! Aduane potegebia metimiadi! Oh! Hey, tampa! Hey, aduane awaye tampa! Mere befempo! Nanframa kwan non sone. Ese seye bueno ne biribi. Biribi ara ni kesen nomu. Nanso mahunu sekan. Na non koara na yehia. Enid, uede manya. Wasi esi oho se obegwan. Ebrea so seye firisa daka imu. Oh! Wednesday and Tim! Uefono ahuyen! Mayan ko and Tim! Aha! Oh, many! Now, what? Ew! Hey, who pa? Cheese! A water krata, yeah! Hey, who pa?
Wafirioko? Madwene ye meseane. Ha! Uri ye woho nudo pentemu. Uwe woho. Oh! Afi demetimi adi biribi. Afi manya hodina masiesieme osemetu mirika. Yentem. Uenfono betimi asana badonhwere biaramu. Yo! Mayenko! Ntem. Oh! Anansentampiigua! Ew! Mere suro kakra semekano Korea. Oh my god. Ete seneo biara nyangu amfe 100 nifiri afya se fanframa kwanyiso. Eben kwana yebefa so afiri adi. Mentuminwe korabio! Were suro ananse. Hwe seneo yefe. Biri biara niho aise se wasuro. Bra, Enid. Meu kwana yebefa so afiri adi. Nanso eyinye kwana yebefa so afiri afiase na moma gumadibe afefebi. Yenko! Wednesday! Hweyi! Oh! Menkwara madwene na ereye meana yenwenfono ni eye serepa mewo ahodempa. Yo yo yo! Mayenko! Ew! Ouch! Oops! Holy moly! Enode yeme yapa. Ugh, mayenya hodempi. Meye Hulk foforono. Bra! Wow! Ooh! What? Enid. Yere bomo dense yebegwana firia fiase. Se wowera afiria. Mame moawo. Eya dwenepa. Mayenye tokuro wo danho. Hey! Yere bomuko. Bio. Ane. Kofa hodimu. Mayenko. Ane, mereba. What was that? Den? Eyetia fiana? Ete senea sepa. Ew! Pobingu muho. Eye hupa. Wait a second. Twen. Let's go. Wore duende mere duen hono? Ane. Ma infasa kwanyiso. Megye dise wowo babia benha. Wo samfoni fefa ewo dan hono. Meni. Well, na ye me. Nimbabia mehowe Wednesday ne Enid. Wogwan fa tokurobia ewo danho. Warren tumingwan firimen sam. Ha ha. Oh, Debbie! Dina ye beye? Oh, men who biribiara. Twen kakra. Me kiremo. Ah! Ehenamo. Yebenkwana yebefaso afiria dino pa. Well, eine wemfono dan. Onam kamera so rehweyem firi ha. Eyeserepa sumine kesengu netiso. Oh, memfonini! Mani agepa! Hwe, bambo fontade. Mayen seseyentade na obiara nkere yembio. Hwe Wednesday, mene panyino na medi afia se inyina aso. Bra panyin, ansana wakireyen. Adentina ponono mwato. Yebeye dena bue, esesen safwano wo babia benha. Debbie. Twen kakra. Hooray! Mahunu! Ooh, yere buesa pono yi. Hey, Wednesday! Na yewo? Yewo dana tifi, na helikopter bini. Kwampa yebefaso agwan. Dobby!
Yɛda obiara ope na ɔkere wo ne din wɔ yɛn kwan so ase. Twere wo mfoni no ase de ɛyɛ wo fɛ pa. Yɛbɛhia bio na mfonom. Bye!